edienya ema nioma yehwe se betumi aye no mpuni ntumi nye ne saaye mu no na Okoman radio 97.1 edu jumedi a yato din Anidaso Bere ederebrel fi joda kosi fida anopa biara finonum ekosi emra nonum abapa sima edunum yenga yebedi sa jumedi mu chiame eneme osofo John Quarshie miniminu osofo Nathaniel Kingsley Entsie mesrese yaso leti sa jumedi onyankopon namso ebema waye kunudefo onyankopon nhyira amen. Okoman Radio 97.1. Kwasuana kosu. Kwasuana kosu. Kwasuana kosu. Onyamibe. Kwasuana kosu. E Quarshie ni paneshe. Nanzara chiche di finyame mchen. J'ai dit sous ni katikwa ni na ni nyamiasem tuzufa utu ni paswe ni pa mo ansu ya dikitwe bi nansu ya tikwa mudie Anidaso mubia tibiane kutimisa kuni mashansu dia sonentu wasie enti onyamibe eya shehunde efise obirayo Okoman Radio nti fa Yesu yonku pawa kwa shehu wasa nono ano beye kwasuala kosu onyamibe yeti kwemwi Anidaso nyansaye Kwasuana kosu Onyamibe Yeti kwamwi Anidaso mobia Okoman Radio Kwasuana kosu Onyamibe Isa yeti kwamwi Anidaso nyansaye Kwasuana kosu Onyamibe Yeti kwamwi Keep on keeping on. Okoman Radio Kwasuana kosu. Ooh, yeah. Keep on keeping on. Sefiada mani uswama anka kwasiada sore suni ho enwanyamwa enyamba kosemu eyana enina Yen eradi Yesu Kristo dom onyankopon do ene onkronkona yankofa no ene entena na ene da nyina timisisa nkuni mashansu dia sonentu wasie enti onyamibe odofa utie me na no pem pese bisa wo se na oho etedan nti fa Yesu yonku pawa kwa bigidi se oda yi papa nono ano beye se wantumi anayi mpo erade ama wahoden ama wasori ene anapai yeti kwamwi eno nti yedi nchia kese efi Okoman Radio 97.1 Edemao se adekese a onyankopon ayama na anapai ne se obema wonkwa na oma wahoden Kwasuana kosu Onyamibe Isa yeti kwamwi eno nti yedi jumedi a yato din Anidaso Bere ederebrel na anapai se ode kosoa na koso esanse onyankopon ekayo kosoa na koso esanse nyankopon eka ho Keep on keeping on. midin ede osofo John Quarshie miniminu osofo Kingsley Nathaniel Entsie Yeah. Keep on keeping on. Sefiada mani uswa keep on keeping on ni asema yede brel enanopai osofo Nathaniel eradi asumye nka ho osofo enka ho so keep on keeping on kosoa na ekoso Anidaso Bere jumedi ni yede ebre etiefu yi chietiefu na yenkoso
Onyankopɔn asomdwoe nka abusuafo nyinaa. The peace of the Lord be with you this morning. A bright morning that make us wosɔre anɔpa a first miracle ɛne sɛ Awurade de nkwa akyɛw. Nti na kyerɛ sɛ ɛbɛsi wo yie saa da no. Nti anɔpa yi ɛnsi wo yie, ɛnsi wo kra yie, na anɔpa yi nso Awurade mfa dwumadi so ɔma w'ani da so soronko. Awurade asomdwoe nka mo nyinaa. Amen. Amen. And until Yankopon asomdwoe and montana na pay. Jumadi a yeridi another pay a live our Facebook and YouTube or Okuma Radio 97.1. Sanso and I say Oko Twitter and Instagram at Okuma 971. Over to me the old text message about I was 0551667755 0551667755. Anidaso enyan sign te na no pay yes se koswa na ekoso. Okuma Radio ewo very much hene Memorial House ewo Ekufu Road. Eye MAMFE Akropong Ekuapem. And the Parliament spot and ebo nhwenim se opese wo bo wudwumadi mu daru emawa. So long as we Oba over here now wonga kama edi ama. keep on, keep on, keep on, keep on, keep on going, keep it on. Enti ama kwaba ediba Anidaso Bere ewo Okuma Radio 97.1. Everyone. Summary akosi 5:15. Yedi nkranhye sem ne Nyankopon asem ebebreo. Yegina so abompai asese Nyankopon ma Anidaso ayewo ni mu no enso abapa emfama ye. Yeah, think when we did. Anidaso awobia. A running show another pay say Odi Afrina to 97.1. Akropong Radio. Yes, Domi, Nodini, Mami, Odomi, Nodini, Mami, Owiwa Sendianusu, Ijimi, Odomi. Yesu ewu ewo asendua no so e de jeme ne wonkwa. Osofo Nathaniel na otwe ya yereka Yesu Kristo amane a obehuma adasama. Na e was any party asese yen Anidaso ayewo no e was amane hunu yi emu. We have hope in the passion of our Lord Jesus Christ. Sure. That through his suffering he has given us peace and happiness. Exactly. And Mama ya dream koso say na watwi yereka Yesu Kristo amane hunu.
Abusafo. Yeah, Kaya Holy Week. Out of the 52 weeks in the year, 1 week with my friend Holy Week. Son Hoji. Se Christo Jumedio Bedini na Christo Jumedio Bedini na to bring redemption, to bring creation back to the Creator, to reconnect creation, redeem creation. Se abodi nina behu enkwaja sa na watwi ene ye nempompon. So the climax of divine deliverance ni breakthrough. Enti every say na watwi a divine exchange. Ni ye papa wo hu nina kai se na watwi ubegya ni nina gu ho na wafa Kristo dia ode aba obeyi ya oba beyi ha obeyi amane obeyi atete efi ho na ode asumdwe a efi soro amayen ye kai se na watwi eye dasronko nti every day eye holy day enra na ye holy monday ene ye holy tuesday ye retua so se Kristo omayen ni daso na waba se wiase nyina benya han ehu han enya nkwa no wakoso edi nkunim amayen eninti na enra na me sign out ye twa adwa koso se na watwi day ment na fie anwumre but modern se anwumre bia obewura sori dem na wasere radi se onda no we den kire na watwi na ebe make a difference ewo afie senia obra ne bekomu erade nkonso nkan ye ho Eden na dena aye fese owura Yesu Kristo eden honam ne kra asiwo se odi hu amane ediama o Ebsiden na obi amane hu na obehu ne etumi aye kronkron ediman. The passion of Jesus is holiness unto us. Ebse enum na yenya yen kronkron ye. Okuman Radio 97.1 wasuguso awutie no. Bon de na afro bi na ka kire se emre na du se Awurade Anidaso ebeye adwuma ewo bremu se ko YouTube and as a Facebook your live pa Okuman Radio 97.1 se udua share na recommend mo bi se dipa no so enhwe no nti no so share se ne be ya nyame asem en nyame nkura nhya wo de man no ebetumi atrew Twitter and Instagram so at Okumai971 at Okumai971 obetumi so the text message number 0551 667755. The radio that was say and an pay son say when I will be enkwa han foforo e de amayen e da was say e de mayen ye tiefu nyinara e da was say e de ma wonpo achi e na obekọ akohwe e wo Facebook e na Twitter, Instagram, YouTube ye da was say empo e ma won a wontumi ntie nanso erade asem no wonti na ereba ye bompa wo Yesu di mu say obekaye ma wasem emra ye ho na be tu yemfo be chichi yenre be kasa train be my worship na mani da so foforo e wo Jesus Christ di mu e ma bibi biara entu ye hinti du na dai is as wumu na ye wani da so ye da wase esanse uyu Nyankopon do kwarefo na esanse ye bo ba Jesus din dia bompa hinti no obeya man udin na nhiranka and then the amen. Amen.
wayanga. Obiara to me yo. Oh, koneye. Erade se wa mwayenga. Obiara to me yo. Oh, koneye. Se erade amwanga obia ntumi mwan sane se erade ne yen Anidaso sa ena yen papa panyin Adamreku ene ekana no pai ene ye babiti Nyankopon asem iwie agina so abompa ne bia nwatrofo no na so ode wasem aba ode wunkranhye sem aba anase ode prayer request aba nyame adom ochena ukuda ye be ebompa ochena de empa ebo throughout ochena ene fida ene ti samre babiti Nyankopon asem ne ehwe ne Nyankopon wo ede man na no pai baba mesama akwa babio ena no pai eden na Awurade Nyankopon ahyehye ede amaye yo yede Awurade se da owo bibia opeso obeye ewe ho ono ena oboda no nti anza na dan befi asen ode niama tutu kwam sapepepe ebusuafo na yerehwe Matthew asempa ti awotwe nti temedi kan kosi enum no nan no kra eye Matthew chapter 8 1 to 4 okay Matthew chapter 8 1 to 4 and yereshe and pay American kind. When he was come down from the mountain, great multitudes followed him, and behold, there came a leper and worshipped him, saying, Lord, if thou wilt, can thou make me clean? And Jesus put forth his hand and touched him, saying, I will be thou clean. Immediately his leprosy was cleansed. And Jesus said unto him, See, thou tell no man, but go thy way, show thyself to the priest, and offer the gift that Moses commanded for a testimony unto him. Amen. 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 Asempa no sene Matthew etro man no ti awotwe chichimu ananga edikan no Matthew ti awotwe chichimu ananga edikan no na ofi bepo no susane no nkrofo ekoku PD na achi na hwe okwatani bi bai bekoto no kan se owura se wopa ubetumi ama me ho afi na otie ne nsa kan no se mepe uhunfi na ntemara ne kwatano jai na Yesu say no se hwe nka nche obiara na kɔ fa ho kɔkyere osofo na kɔma ayede a Moses share no na enye won adanse Awurade asemni asidanka Awurade amen Amen. Ebusiafo me esuehu nia me somu nia me hu se eye so outstanding ewo passage bibia fa passage mu bia e kasa kire yen bibia fa passage mu na betufo beka bibia kire na mum wo hwe verse 2 no and behold there came a leper and worshipped him okwatani bi by besom no be sorry no be ye ne kese be koto no mi hu se okwatani ebusuafo se onipa ye kasa no kwatani sa kasa no wote kura wabamubu wote sa asem na obi sa asem no ye de to obi so a elemete no frustrate no okai ni dibi owuma oye an outcast onka hu bi on se obi beka dua bi hu mere yetitia no so won na kan no Israel mamre mu no what did change gugugu wona ya de bells akeke ka ho esanse wore ba esese obia odi wani fa north south east eni se wonu won bompu nimpu wonu won hia pa Bible say you are unclean. Yes, wegu hu fi na Bible rekese wo obai se wa mase odi kan ba beje ayaresa wo obai se oba be sorry no na hu hia mu ni situation mu ni condition enye papa ni mu no o de ba be sorry Awurade Jesus Christ anopay wo situation today and wouldn't to mean sorry Awurade denga na nyame aye wunti a wouldn't to mean kese Awurade me da wase anopay
denga na ebe koso ebe ma yen enije a ye de bi fi danase no ebe boto na o kan o worship no sorry ni wie no na fi obi se opa enye se oni ho kwan so be bi sense ma me hu fi o na mum won se abofra re ba won chen abesire bibia oba offer ne tactics ya mufra na say be computer children no obi gina won chen ya na say o so mu bi na say o person o ma good vibes bi na if we be say me pesca cut ice cream enti obaye no obe sorry erade wan sorry putupru anke se hwe me kwata samiyare Ghana yede me ho kire me odi kan sorry erade ebusuafo let's get the principles right. Say if you get the attention of God, bring and come and worship him. Wow kwata ne mu no na dwena edi kan de say ma men kan krofoku yo na ye ni Yesu achi na men ko sorry Yesu na me wani da so say me sorry sa Yesu ya obema me ho afi. Amen. So in my worship the will of God is at display. Perfect. Anado, in my worship the will of God is at display. Sure. But our worship is our weapon. It's an say na papa kano, papa nat kano. One day they are dejected, rejected. Oshe enyoma enye nyina yepia gu onso. Faka wo shekra wogja won akwenti fi. Won many pem. And so o breaki that boundary. And pay be nim faka wo shese na papa kano. But obe kenten wo ho. Be mia wani we radi mu. Be ma wani abre we radi mu a. Ubenya resource na ohwehwe na. Amen. Na ubema erade ho kwan na ne pe. Esan odu ho no say if you are willing say wopa. Nti say yem erade pe eye ho a. Abribia ye bedi nkunim. Praise the Lord. Esan say wama oyare na nka na nhye. Wan kron oyare na nsin erade. Ne mo okodu nanimu no okron erade. Yere kachiri obi anopa yi se tibia na wo mu no se wo be kron awurade a tibia no ebekọ Hallelujah. erenka ho saa na ebesesa awurade be hye ne ho anuonyam Yes. nti kenya ho ma ho nya din awurade mu bi o nya ni daso fufuru awurade mu bi o faka wadi nkugu no ehwa na awurade be ma wadi nkunim Jesus. Esanse na nipa nyina anim so oyokwatani na fufuru nyina mi jedi say abra na oka won ho akọ kra na mfa ho nkam enye say but wan boda Sure. ye kwa sorry fia inkrofo kansem kire yen eto da ne obeti wa sorry fia won ti wo konfu mu na no nkasa but the tactics of the enemy to disallow you from your victory Exactly. but one penny na wo sinkiti na wo tokoso a Erade be hye ne ho anuonyam. Ti anopa so obi tie yen, obi hwe yen a. Ye ba be hye wo nkran, ye de nyame asem ye hye wo nkran se. Ene na bia adwuma na yese kwata a kire adwuma no. Ene na bia sukuu ko no ayese kwata a kire. Ene a nkrofo mmako sukuu yi bia o de free SHS kran mpo. Ayedin milo a wo beto kran mpo ayedin. Nyejidi we Erade mu. Erade ma wo boafo bi. Erade ma wo boafo bi. Esanse Erade de bia ope. Se obehye ne ho anuonyam. Hallelujah. Amen. Amen. So wonderful. The for uti ha Okomai Radio 97.1. Ye wo very much hene Memorial House wo Akufu Road MAMFE. Wo Parliament House and Parliament Sport opposite work MAMFE Akropong. Equiapim na samro between ako Facebook live your hopa Okomai Radio 97.1 between ako YouTube Okomai Radio 97.1 your Twitter and Instagram at Okomai 971 between so the text messages na aba I was 0551667755
0551667755. And I know pay yarishi crying say memma bibia nipa catcher was say M1 encounter. Ade ba ko ne say nipa dom na edi Yesu Kristo echi no okwatani no ono no si na adwene pise mebe koto Awurade. Kwatana aye mensa na so me koma anye kwataye. Hallelujah. Kwatano aye mensa de na so nyansa ne adwene Awurade de atomiti mu no kwatan kan ye. Praise the Lord. Emma dem diketekete na ba wabrabo mu no enka won say you can't get there. Sure. Hwene nyina mu no Yesu probi ne nadi nkomo no okwatani na Yesu ne di nkomo. Osi Yesu pa betumi ama me hu afi. Yesu amana no ansi. Osi mepe. I will. O how anything. Wa mane anything. Ebe sa oti ase say nipa don bebrebe na chi no okwatani nya ne breakthrough. Praise. Osofo na atka bibi say Samuel no ye kwatani na obi onye kwatani de ho kanwa egu ho fi. Yesu Kristo ye krunkrum ni. Na so Bible say otene ne nsa e de kan branti na branti ho fi. Hallelujah. I am telling you say onipa be mo anidaso a eye anidaso kronkron and that's so crossing on only Jesus Christ. Say now no pay. See the way home to Awurade Yesu Kristo so a. See the way to ore so a. See beji ore ye dia. Obema ye nda so kronkron. Don't feel no me when you no pay what. Or no me when you no pay. Amen. Don't wait anywhere. Erade nom emi wani ene anopay. Hallelujah. Be wani nya wadwen se nya tebia na wo mu no ntino bibia ba wi. And not pay young crunching in say, or quatani ni say, Mess sorry raddy. Yes. If it's a me a raddy subai so, me a raddy seso. Yes, sir. Yaribia, who matter for not to meet your friend and pay. Na ye dim como. Near Enquiwa Brabono no ya crowd to save a boy near Bompane Radiamo in the Dasso for. Amen. And ready, sir, one wayenga. Will be around to me. 0551667755 0551667755
And that's 0270 191 971. 0270 191 971. Friend Samri na yenin komo na kwata biara agye watana fakono Erwade ankasa enso mu. Odofo be na no peme ne edi nkomo nyame asomye nka ho. Baten count so odofo bo mi adobe ani. Mami adobe ayi ma wakwa abade makoman Radio 97.1. That's it. Yami sure mo nkwanja mo dia ma ya no pay. Amen. Yami sure mo pa na nkwanja de anope ya ti degree na me help ba ko ni na say. Obere mama na we bi 6 years. Oni send medidi focus school. Ada bia me kan ni say rade ne me boafo. Rade ene me boafo. Ti da mase ene nkwanja. Afam ni me ya no maka no Bible. Oh, you be empire ma osesia Erwade Nyankopon ye send say onfa ne nsan ka oberima no. Na onfa ne nsan so nka wona no pe na adwuma wo ye de hwe mufrei Erwade emma sika mra adwuma no wate. Erwade be hwe mufa na ma mufa na nyinga be mpanyi papa hyenya media ni onyam. Amen. Be sere ye papa ye na do no wa bompa say Erwade emfa ne nsan ka wona no pe. Nyame defo anope uma yeda wasi. Amen. Yede yema me adobia nso ba wanim. Isane se wo unyame sem wasem no akotani ni bisao no kan se wopa na wo ka kire ne se wope na wo tene wonsa eso no mu Erade yesresa no pay tene wonsa wo yema me so Jesus. yema me tibia mu biara Erade yesresa tene wonsa wo so Erade manani da so foforo Erade konomwa Erade bonichidom Erade kane ho Erade shenedin nia ode ne nsa besumu bia enye nhira nia obekọ biara enye nhira Erade ohwehwe amane hu Yes, Lord. Erade obisa man onya Erade oboma ma womuye no na enunyam hye no enka Erade kane ho na hu se yiw waboa no esane se uyo dimafo yeda wase adom ne nti amen. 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 Nyame shao. But your odofo be no wasan ba homa yiso. Hello. Praise the Lord. Hallelujah, mama. I akoma 97.1 but your odofo be ne nika say. To me ka se kwa mo so wo fe me nana. Kwa mo so ofro nana. Nanama. Okay, but it's you. Akropong ram na on tomo kwanem. E wode dia Quarshie sama wode mayen. Asem nyina ne tene Easter ya Yesu amani hunu a obewi na yen boni nyina kwai na yen Anidaso enwe Kristo efrenya Akropong ọma yen gidimu Anidaso a yebetumi de atwen oni nyame eni na ewie ebiri ni mu wahwemu yen akọ na ayen Amen. Mama nyame shao. Papa Nathaniel eno be bompai. Kase udin de asafo Erade yede wase ofrefre wo ma usiesie wo ma odomo ma da yede wafina hye wonsa Erade nia ubebu Yesu akire no ama watintim wo mu na Erade fadom no Erade sisi wo nhyira sisi wo nunyam sisi wutumi ewo no ho na wa made nnadi aboa no ewi ne yiye nsi ne yiye of kan show nunyam sampa yese nipa de wo ho to Erade so yede wase Kristo wadom nti amen. Amen. Mama nyame shao. Nyame shao. Samre unso betumi afre ahomatrofo na 0551667755 odofo bi aba homa no so bacho odofo be na me na ehye mu Okoman Radio 97.1. Good morning, bacho na ho today. Bacho be mo wano so kakra mame. Bacho ofemo fuwa etatefi ekopo. Emo akwaba. Anopenko ashese mi atoma akoma so pa. Na mi odia mi ebido parent na mi pre kala na wa mi edme bia na yeka.
and some mama many that son of pay. Ever be a many grass in a while, I'm sorry. And you may Nyame nhyira wo for a moment on mompai na no pay. Erade wo se baby a yen anim gu asene ho ne besan sorry. Oba gidi ne Anidaso wenye na no pay ni. E bompai wo Yesu dimus. Ono nkuto no ye dwuma de hwe mo frei. Yesrese rade to ne nsem na ma na aboafo. Ma Anidaso wenya wo mu na no pay. Enso aba bebre. Na wo Bible enye kese on ne mo frei so. E ma yare bi ne ha bi nka wonda. Na obi bian enyi ewo Jesus Christ dimu. Amen. Amen. Nyame nhyira o. Na yaba ote dumne bweye ni 0551667755 0270191971 obetumi afrena yedi nkomoni abompa na no pay. Yeni oje fumbi sewo yakoto sewo se adipape dumne bweye niwa mayewo na yaba Summary or live or Facebook Okoman Radio 97.1 YouTube and so your Okoman Radio 97.1 Odofubi Abahomano so Radia Sumyun count went to me and you so it will be to me on Facebook Live Okoman Radio 97.1 Instagram and Twitter and the same thing at Okoman 971 and between our friends Samuel 0551667755 and that's 0270191971. Jesus 0551667755 and that's 0270191971. Over to me for a summary now, you know, Eddie and Komo. As of that, Papa no call Yesu in chain on your koya and so okokoto Yesu. Now so, Unyani may be home. Have son. Yedi kaino. Yesu kasane home. Near to swear being. Yesu de nensa kano. Near to swear be a son. Unyaya resa. Ubia ni wa wako Nyankopon anim. And you see, and the presence of God begins from your bedroom. Yesu anim na obekono. If you asifi baby awda no. Baby out tibi na no pa utie no. So obe sorry no say Yesu wa wo nchen. It will be di na chia. Amen. Ona obekasa. Amen. Ona nensa be count. Na obema wo wa ye wo. Hallelujah. Wow, friend, I was a single parent. Papa ne jam mo friend go so. Ebusiafo ne jam mo maame no papa to so. And I'll pray. Untimi nko bia. And grant am aware kra unya. God will touch you. Amen. And give you a restoration. Hallelujah. Jesus' name. Hallelujah. Why not? Yo, ebusiafo na ti jetum. Ebusiafo jetum no pay. Da make say nia yedua bia etete wo ebeka wahye no mania ebeka wahye no enna ne wo point for praise. Yes. We denga enkwa wukura mu ebesesa niama ye hu adanse bebre nipa na niama bebre atototo wa na wo vise niama esi na erade kasa mawo enti anope jetum na ma nsɛm yi ɛnhyɛ wo nkura na ɛnhyɛ wo den yɛkyerɛkyerɛ nkronkron ne ma yɛ enti me daa mekɛse saa kwatani asɛm yɛ kwatani ho asɛm ne yɛka wo asɛm na ɛhyɛ wo ho wɔ fie no kwata na ɛbata wo ho no obi a wɔ ne kwata obi a ne kwata yɛ school obi kwata yɛ awaresɛm obi kwata yɛ adwuma mu sɛm obi kwata yɛ business sɛnea wɔde ne ti biaa yɛsi ɛnɛ mɛmɛ nka wo nhyɛ fa hwehwe Kristo fa sɔre no fa som no kati ni se meda wase na unwie ye no saa nea Awurade
tumi Erade ahoden Erade basa Erade adom no bekasa amawo eti ma wokwata enye your weapon for praising God na onyame better negative no aye positive se ni awo situation ni tibia mi we Anidaso wo Kristo mu se wa ye bi pen na nipa nya ni mu Anidaso na nipa ne redi adanse a wo so obedi adanse mi se aye wo so obedi adanse odofo otie ye Facebook baby a wo bia Akropong US himfa mi se ubedi adanse ashe. We are in the Holy Week. We are in the Holy Week. The atmosphere is charged with the presence of Christ. It's Christo and shen when we know was it name. Eradin shrawda. Amen. Amen. Manado. Oba. Any jesem a crunchesem say niana on se on fata on kahubi. And then what ban on you reigning come way. To even meet a powerful person and to say hi cry na difficult. Na ajenkwano. Onya ajenkwano ni mkoi. Na niye me deno oba oshe verse 4 na. And Jesus said to him, see that you tell nothing about this to anyone. Enye obako yo se me de ni minima ni se wajemi. Enti eno bi na Kristo rechire no se onkoye na onfa ne ho nkokire osofo. Na onkobo afore a Mose eye den e kire no. Na okan bi o say for a testimony. They overcame the enemy by the blood of the lamb and by their testimony. It is for you to be able to overcome the enemy. Say ubedi osefon or bonefon so no. Kokan kasapa. Anopei se wa sorry na nkoyi akakasapa. Nia na nyame e kire ne se nia wati nia insansem dey eno nya wo kasa. Enye mintumi biewu. Na mum kasa metumi aye. Yes. Enye anyeye. Se mufra no ye kan wo nyeye da. Wo nye se da. Se sakasa no. Utie nganope ya sesa okasa no. Na mami bi reka story bi o say papa bi ono owe ne reni film ntem nti mufra no ye merema na wo wadwene na on de yawa na ode ya mufra se hwe etiko se osikani bi ote na abanso oso yima hwe nanim se doctor bi ote na office na lo and behold mufra ni nyin be ya abrempon esan se na papa no ye den oka kasapa egu mufra no so and na no pay wo tibia na wo mu no enhwe tibia no nkasa na mum hwenia Awurade Yesu Kristo aye na ka na adanse no nye kese na afoforo o say for others to be an evidence to the people na afoforo behu na wan kese yiw Awurade abemu Awurade nya wo saa baby bia wo Yesu Kristo dimu. Amen. Amen. Okuma radio no asugusu awutie no. Nipa bebre frame say calls no drop. I don't know why. Now so between I send it or text message there about. Okuma radio edi jumedi kesibi edi rebro your friend Christo. Sorry. Christ is risen. Christo Asori Ejumedi Kesi Okuma Radio at the Brel Ewo Akropong Christ Church on the 17th of April 2022. Enyumre nonum yenyina yerishia Ewo Akropong Christ Church eyekwesida ebei.
na ya sorry onyankopon ado onyankopon asese Yesu anka da muam na mo sorry e de Anidaso Bere enti baby a wutie bia yeto nsa frɛ se eye kwesi de be anwumre nonum e wo Akropong Christ Church baby a wo bia ofa ka so be si wo Akropong Christ Church Junction usi pebun se asori dan kama bi si ho na yedi dwumedi no ebebrɛ na wɔn a wɔre basa dwumadi bi na wɔabɛboa ama ya hye Nyankopɔn die no nyam ɛyɛ Hanamafo Nana Yawasare Mary Gansa Samuel Bassi Parker Jr. and the Levites of Greece ɛyɛ packed ɛyɛ loaded Temu pa. Obeba between we hu papa Nat Kingsley Entsie we hu me yourself John Quarshie we hu Nanado Akropong ewo ho. We all represent we hu Okuman radio presenters nyina ewo ho say ye ba be sorry Nyankopon essence Onyankopon aye bebre e de amayen. Anunti yaritonsa afrɛ sɛ bomodia na bra bɛka yɛn ho ɛwɔ hɔ na yɛn sorry Onyankopɔn ɛyɛ kwesi dɛ bɛyi anwumre nonum Akropong Christ Church. Memre dɛ bɛ nyame yɛ adom a hyia me ɛwɔ Calvary Presby Abriu. Anwumre no nsia yɛde dwumadi a wɔfrɛ no the Messiah this Messiah at the Brew ɛwɔ Abriu Presby Calvary Presby Church ɛno nso ɛyɛ packed nti Saturday na anwumre no wobɛhyia me hɔ na yɛka Messiah no ho asɛm na hu ne sɛ ɛno no yɛ packed pa na wobɛyɛ no no pa we are now the Sunday no abetua so Sunday ni ya bonus no kese pa no je ya na je Easter no just we na Monday no just o celebrate yankaza because Awurade Nyankopon ejew God has saved you enti everything afro emem dey anwumre our Calvary bra be share mo anwumre 6 p.m. na yemfa osori kese emre Awurade Nyankopon ne kwesida na anwumre 5 p.m. yeshia ewo Akropong Christ Church na yakwako sorry Kristo a wanka da mum na mum sorry na odi nkwanji ne Anidaso Bere yemre ayebe else sorry dwumedi no so na yehye nkwanji ochena empaibo so na ochena empaibo empire no de ye benum ye bedware ye bi besra ye bi besra na papa mpacho memfa yi ntwam na say we kanya na it was a graceful program. Oh, Miss Divine Exchange. Yes. And 9 no nature say she says into 6 Miss I am there. To meet Trema from 9 could see 4. Na my rest 1 hour. Na me dia kwatu aso. Inti 9 na could see 4 no. Dr. Charles Fosia yakwa Reverend Anochi Cancer, Reverend Dr. Anochi Cancer. And then the man on evangelist doctor. The only evangelist. Yeah, the only evangelist with a swag. So lovely. Every single this week as they say nyame adom bi to so. Nti ya de Anidaso Bere siesie wa the work weekend ni mu. Na Fidelfi Good Friday ni we ko rest here. We start me down up 9 no to ma ko 4 wa rest 1 hour. What travel? I say you are quarter ni ya adwin na otwi. Oh. I say you quarter ni ya adwin na otwi. Ye ma bibi biara enye ye. No, nothing should resist that. I say you to be kokoto Awurade. Ko say Yesu be sorry. Yesu sorry or the yam plan B ni bebre. Hallelujah. Ma family didn't cry it out. Ma family didn't it out. Out of our team Onyankopon hyira wo na onye wo kese. Amen. Awurade Oshano nyo kese. Amen. Jumedi no aye Anidaso Bere aye de bro Okuman radio 97.1. Amen. Fijo da kosi fida anopano num kosi se
550, right? Sima edunum abo atwam ewo no num anopa biara ye de bro enti frobi no bi so frobi your live or Facebook live or YouTube live or Twitter and live or Instagram na phone lines and also you're very activated. I'll be to your friends send no messages and then say nyame ya dom na dom your china ye be bom pai yenga di dwumadi ni brɛ no ɛyɛ ɔsɔfo Nathaniel Kingsley Entsie ɔyɛ sɔfo panyin a ɔda Grace Congregation of the Presbyterian Church of Ghana Akropong Akuapem ono da no yenua berima nanado wapon so ekwaso Akropong Christ Church didim yereko kwasi dai yekwa koye adwuma kese amanyankopon na nyankopon so nam so ehyiran oframe ɔsɔfo John Quarshie me wo MAMFE the chief usher el MAMFE Emmanuel Presby Church so hwe mu bia free lines ye dia mawi na obema ya swate oko Facebook abun osofo Nathaniel ho oko Facebook abun osofo John Quarshie oko Facebook abun Nanado Kwapon ewo ho onyame nhyira no nyo kese ye bese na Nanado ene etiefuni na abon pai emra yekoye nyuma so na fie di dwumadi no abawi Ochesunyame odeda wo chema ne so maso erade enenso wabuye yembie erade yesre wo se wonsem na yewo erade tata obi biara na monsisi yie erade ne Anidaso asa na enede onnim ne impo onene mabedi erade yesre se maboafo bi enkosra won o Yesu Kristo dimo erade gidi ayenya wo mu ayetie wo nsem yesre wo se nam saa nsem iso ehirihira wo ma wo nyuma so erade ne ohaw bi abane sraban mu erade yesre se yi ohaw ne fi wo ma won wo Yesu Kristo dimo erade yesre se tene wo nsa ewo obi biara so na eneden so nkunimdi enye wo madea yeda wase wonga ehwe yen fiamanone wonga ehwe yen wo Facebook baby biara erade o de wasem no is not limited eko baby biara yesoma wasem no a Anidaso wom a yaresa wom a mpuntu wom a enije wom a nkunimdi etomu erade se enka wo ma biara ewo Yesu Kristo dimu yeda wase se de bia wo ya de foforo adom ne nti amen. Akropong Radio 97.1.
Okuma Radio 97.1. Yeah. Across the world, your full good party radio station. Summer radio. Okuma Radio 97.1. We bring on the best. We got it all. 24/7 rocking. Make me your radio. Turn me up when you feel low. Yeah. So sing along to my story. My radio station. Okuma Radio. Okyapimayano. Ya som tupe Okuma Radio. Okyapimay any Ghana phone na yetie. City, no awesome, no awesome, no awesome.